Joda etwa mu no otumfo gya asehene okatachie adubofo kwawo buabasa edi asokwane akyeremade tiprita no so nananom anim ebeka kire yewura se otumfo ono a ne brempon nana kyeremapon ababio wako agem okwa akura yewura kotokohene ka se omonko na omonko ye ntotoye na omonfa akyira manne emebo no amamre kwa so ene ya wei ena nananom ahyia tiprita no so man ede ato wo manim enti ye wo tiprita no so ahemfie ye kɔ ne akɔhwɛ de kɔ so no bi midin de Kwame Awuwa nimfo Opemso TV tiprita no so ene tipre abusua se yehia na eyamane botia ena mede ema abusua mejina oba pani anam ene jasehene ne abusua anka yenyina anam na masi abusua se na kyerema pon a yenyina afre no tipre hene na se na hododo no my peduyafo bi se omonye na duro wako ato ndana pai me fasa kwanye so na mabo abusua nyina amane se na tipre hene na kire mapon to so menu okọ ekura ne se yekọ na bu abasa eho ye ne askwa na kire made kwana na bu abasa ho ama odi yanim ko boy yewura amane dine yewura makwan se yemra na afi yemeye na otweda no ho enhyehyeye dine fasa kwanye so ne abotana so man amane se frisa abreko yeye na otweda no nhyehyeye ntidi besi bia na bema kroma ni nyina ate da yebedi yewura na otweda medamas ena nso bio kuntunkuri ne kwabi na di ahim ewo nananom atiprefo fie ye ba mo wo de dampon rudi ne katesina bese ho abefa na opon tetekuko aw wo de dombe ko wa ma ye mpanyi na sa opon teteku na akro yo atiprefo me ma mo dem fa atipre me ma ho ya akose ne mo nam dade abu mu a na firi ba mo wo ntira akoko ba kai denchire na denchire ba kai akoko na denchire dwira guei akoko be da se ni kremo dak na se abanisa atipe mai mamu demrifa bie amamre kwa so sede na abusua pani ede atodwa no otumfo brempon kyeremapon checheku akra konse do okono krankra akwantu ode ato oman no ene abusua no anim tiene nananom konwasofo ebedi nanaho komo kakra na mahu sede tiprita no so hene
na ɔteɛ ebia na one ni hyia apɛn anaa wo nso one na hyia apɛn yɛn nananom bɛdidi ne ho nkɔmmɔ kakra na afei yɛde aba awieɛ n'agya asahene wada ma bɔwdin ɛman ani di mu mede nana sɛ bonsu munnue na tipreman nnue yo yedas munnue na tanoso nnue yedas nananom wada ma mo hyɛ den yo yedas pacha bibi kakra kyerɛ nana one na asom wɔ ha mfie dodoɔ bɛyɛ sɛe na wɔteɛ idi ade me nana di ade mfie aduonum mmiɛnsa ni na me nana ɛyɛ obi a ɔdɔ nipa ɔpɛ nipa wɔno onim sɛ woyɛ wɔhoɔ ɛna onim sɛ woyɛ ba obi a ɔgye obi a ɔfɛ so nti kakra bi a metumi aka fa me nana ho no yɛda ase ɔba pɛni wada roma nso bibi a ɔbɛka pacha na ɔbɔ odin ama Medin de Nana Ama Ejewa Tiwa Yaba Uamamrema Otumfuo Tipri Hema Nana Chema Pong Meba people na Odimi Bedi Adi Asem baako pɛ na ɔka kyerɛ me sɛ bedi adeɛ no onya ama ne wa ahemfie da mfie aduonum yɛnsa nie ɛnɛ mebɛfra ntoma tintim wɔ abra wankra me a ya mede kai na ayɛ ne dɔ na botere ne futuo ya wodi tu yɛn masɛm baako pɛ ne sɛ ma yɛ apɛtɛ bi abra me ne bɛrima asɛm a ɛda hɔ yi nka bɛrima na ɛka sɛdeɛ ɔwɔ nsɛkura deɛ a nkwa ntumi nyɛ no megye tom sɛ meba Nana Chema Pong Otumfuo Tipri Hene wakra ɛkɔ akura ɛne owuo ni asɛm bi a deɛ twɛdi ampɔ bɛyɛ bi a ade atom ɔhema na otim hyɛden na mpacha ɔda ma da ho adi ma yɛ na deɛ ɔso bɛka afa nana ho deɛ mɛka afa me wɔ pa yi ho sɛ 1962 ɛna muhunu me wɔ pa yi mɛne anante saa akɔpem ɛnɛ mpo yɛwoda mu no ɔka kyerɛ abusua sɛ ɔda hɔ pɛ memaayɛ obi ampagya me nokora nie ɛkyɛ sɛ wɔnim sɛ mayɛ bia ma no nso ayɛ bia ma mpaa nti ma nana da mepɛ due ne owuo due ne honam yɛ a wode kɔ asɛm adoɔ nyame hyira wo nyame mpo nananom mpo nsie bɔkɔɔ ma yɛ yesu din ɛda ase Pacha from my Jacopo Poku. No for Tipre, no for Precopeno. Na pay a yes, ye they make us say, Radi, Yankopona or boss on the assassin, or farm of a cra and see. Then my baby, what may you now, what come? No, ne, Sabi or Dankma Wafana, a bushia, any dom, and ba, any re, any bushianino, the bumpers in your main Frank Friday, and see Boko, Damasi. nana one nana asom mfie sɛ bɔwdin na da ho adi yo me nso yɛfrɛ me Kwadwo Aboagye ɛyɛ Nana Tipri Hene ne papa ne me na sɛdeɛ me papa na abusuafoɔ di kankan no na papa yɛ obi a ɔwɔ dɔ obi a sɛ sɛbi ɛgya hɔkɔ wɔse kuroma ne nkɔ nti papa koraa kurom ha wɔtete nsase no ma obi a nte da sɛ me papa sɛbi wɔde asase ama nipa bi do aba sɛ baba ho da na owu kura de asɛdeɛ ɔmu kan no nkwa ntimi yɛde ɛyɛ ho biribi a nkyɛ hi na me ne me nuanom ne bɛdua yɛahwere ateɛ kɛseɛ paa nti yɛbɛhyerɛ nyame ma yɛ papa sɛ nyame ma no asetena ɔma no baabi papa mfa yɛ papa ɛhwɛ ma yɛ sɛpase die na tipriman ennue yɛnkɔ hɔ amra maame wadaro meburu munui ɛdeɛ na nso bɛka kyerɛ bɔwdin kyerɛ yɛ frɛ ma adwɔpɔma mɛka fa ma wɔfa ho no sɛ ɔfa deɛ wɔnyɛ nyiyi mu bɛɛ fie ha bɛɛ mfie mmienu ɛsese ɔne nyinaa te kama amena baa ma owu abɛfa no
man dem ne fedui ni am ni hunu idende ana masewa yako yo fani mpon no na nanye yi mu se de menua na oka no wo do ne tema mbo bia wo krade ankwanti mini anka akwan bia so ke be kwaji ye pe wo na soso ne me ka ne se me mano dem refedui onyankopon fa ne kra ensie yi mfa maye ade atu ya nipa ye ne abre ye to abese no ye hunu de ye nye yankopon no akyekyere abusua nyina awere na no ato Wano wasi. Yada se beme na adama bodi na da wedim. Efre me kwa mijima. Ya wafa ne na netiple hene. Ye ne natna. Emere bebre ewo ifia ha. Na ye frɛ no nana koraa na wɔmpɛ sɛ yɛn wɔfaaseɛfoɔ no yɛbɛfrɛ nana san sɛ wɔdɔ no wɔfaaseɛfoɔ ka yi nyinaa bom na asɛm no wɔka ne sɛ yɛma abɔntensofoɔ no mfrɛ no nana yɛ so yɛmfrɛ no wɔfa na wɔfa no a yɛfrɛ no na yɛ ne dɛ san ɔdɔ a na wɔwɔ ma na wɔfaasefoɔ nti sɛ nana akra ɛkɔ akura a yɛsrɛ Nyankopɔn nananom sɛ ɔmɔnyɛ ne fɛ so no ɔmɔmfa no na memfa no sie baabi pa mfa ma yɛ mede akua amankwa me papa ne nana tipre hene na megyina me nua mu nyinaa na mu na maka me papa ho asɛm kakra nana tipre hene ɔne yɛtena kama paa me papa yɛ obi a ɔyɛ papa meka ne saa sɛdeɛ wosi ɛyɛ ne ma ɛyɛ abusua ɔka yɛ nyinaa bom ɔmpɛ ntetimu ɔne yɛ nyinaa so atena kama nanso ba mo wuo a okurade a nkwa entimenye abɛfa yɛ papa ɛyɛ nanso yɛbɛka ne sɛ ti deɛ megyina me nua mu nyinaa na mu sɛ Nyankopɔn ɔmfa ne kra nsie ɛma yɛn akra metimi aka dem ne fadui nana papa dem ne fadui dini amane mu Nana tipiri me na me ye ne surveyor ema no mehyehyɛ nneɛma maa ne yie nti sɛdeɛ ne ba aboagye kaeɛ no wantɔn plot baako sɛ nipa mmienu di ada Nana ɔyɛ obi a odi ne ho ni papa wokɔ no hɔ a saa mmerɛ a no wɔda fam no mpie hɔ a mekasa kakra wɔsɛ yaw na wasan de mugu asɔso deɛ mede bɛka Nana kɛseɛ ɛwom sɛ me nua ba beki ɛna na ɔware ne deɛ a mafa no sɛ papa akyire me ba bi hu no sɛ na ɔyɛ makonta kɛseɛ paa anaa mi makonta kɛseɛ paa deɛ mede ka no paa ne mma a ne sɛ soɔ aba bɛka ha mehwɛ nkɔdaa no a mɛka ne dodo na mɛda so akae no nyame mfa ne nsie baabi pa ɛma wone nana nte acha na ɔyɛ surveyor yi asɛm bɛɛ paa na ne da nano a ɔtaaka abra ebi a emu ayɛ den brɛ asɛm bi wɔ hɔ a na bi da nano ɔtaaka paa wobɛkae saa asɛm koro Nana deɛ emere bia wɔyɛ a wɔse yaw ɛkoreyɛ mebutimi fua mekɔ na me ne kɔ ɔka kyerɛ na wɔse yaw gyaema ne nka wate ɛkoreyɛ deɛ na ɔka ho asɛm papa ɛne deɛ mede kaa no paa ya babo achua oso ni asem de eka nipa ni nyina sa aka nkoda enti na Awurade ma ne baabi pantna Awurade yeni ani da so sese kura na na ebekọ yeni mesa yare hunu no ya de enti Awurade o ma ne baabi ntna empenina sa o empenina sa Anadie Benkwala bi mu nyina me ne na ndeti me ni sedu sitie na homefa ene ni sedu sitie se popon atu ni sa be fa na ni bibia ka ne oye bibia wodo busua oye bibia ka ma ti edana se nyame atu ni sa be fa na ko ami shram awo babia okobia na lofto anakyɛ mapɔn a ɛna wɔkɔ akura yi
sɛ yɛka sɛ yɛdi ne ho adanse a adeɛ bɛkye asa wɔyɛ me wɔfa na metena ne nkyɛn sɛ agya nti mɛka ne sɛ menyini na maduru baabi a maduru yi me wɔfa kura me mu ɛna maduru baabi a maduru yi asɛm bia ne hɔ a ɛbɛto wo a wotum ne ka ba fie na abobɔ wɔfa amane a wɔbɛda n'akyi ɛde ama wo da biara da dodo ani me nyina nim sɛ meyɛ hyɛnkani daafoɔ yɛtaa ne apolisifoɔ nya ɔham ntim ne apolisifoɔ ko ɛsi wie yɛa na mede mirika no maba fie wɔfa asɛm sɛ na asi wɔsɛ bɛsɛm yɛnkɔ na ɔdi wakyi ɛfie ha ɛnsɛm a me wɔfa tena fie ha ɛdi wɔ fie ha no menim asɛm bi ɛbaa n'anim wɔ fidua mu ha a me wɔfa ntumi anka ama no antwa baabi a ɛsɛ sɛ ɔde di n'anim ɔdi w'anim ɛde wo kɔ ɛkɔdi dwuma bi ama wo biara no sɛ me wɔfa ɛdi w'anim a nkonimdie ɛba na kwasɛm yi ɛna abusua yɛahyia yi ɛyɛ awerɛhoɔ ɛyɛ yaw na yɛhu sɛ yɛahwere adeɛ kɛseɛ paa no kwasɛm paa kyinye ne ho nti sɛ na wohu sɛ yɛato abese no na yɛfirifiri atuntum a ɛkyerɛ sɛ abusua no yɛni abere na yɛtwa yɛni yɛhwɛ yɛkyi yɛhwɛ bunkum yɛhwɛ nifa pɛli bia ne ho pɛli bia ne ho bia me ho do afa wo de agya ahwani wo de agya ahwani Papa dia jawa dia papa. Papa ya Petrus papa. Dada baby kan dia tu aja dada. Dada. Ini apa saya papa. na chipine na chema poto so mienu ne wo fa ase ne me na me de nipa ni mu nyina me ne me mbobro esanse me wo fa hunu me firi me mofra ase ene wo se me ye wo no enti me firi me mofra ase nyina no me wo fa wo se me ye wo no ti me wo fa de bia wo bia me de ne won toto mase na bra me wo fa ko wonyini ye no na woduru no mpanyin furo so no obabusu nyina amane ye se wo hunu no wo fa ase ba ko asie eye me asamoa eno nti me wo fa enam sai oso obabusu nyina amane ye mabusu nyina agi atumu e ma me wo fa ade me kire koto ade me ko kire kotoko wura se bra no mpomo aye mra wontimi nkoma no me hwe akiri ma no ene se sa bre ba mo wuo ede ne hanka ne kawa abehye me wo fa a wode ne ko asamado ofa abusua da ase ofa tipri abusua da ase due ni amane honu nipa nyina e mabo na me de ukure me mobro che obi ade me da ase
Hey. Nananom odupon kɛseɛ tutu ama wura mu homa atwetwe ama bayera enipam ɛna ɛtrɛtrɛ fam ɛnɛ tiprita no so man dupon kɛseɛ na ɛtutui yɛ manana demrifa due ɛne kwankra akwantu medin de kwame ewu animfo kokudurofo opemiso TV tano so tipri ahemfi edamas